Yamobia ha edeba Ashtown TV so. Na said the munim no free now no fiada ene adwada no na ebo mon kaye se. Yam papa se John a wanya ne baby ekro no ene abusua sese obidi na watweda no. Eno nti Ashtown sem kyerefo ye de ni onyam aba bepiem e wo Sakra Wulu a wo Kwabre East Mansimu. Ye ba be hwe sade enema esi ekwa ha. Ene yentena wabra ye kɔ na yakodi na watweda. Esui Justice Bafo Boni, we are Justice of the Supreme Court of Ghana. Justice Bafo Boni, what the kind abetia. My lord, but there will be a wadaru mama, so and I have anyone. Yaha, Yaduasi, my lord, Yaduasipa. Justice Bafo Boni. Sir John, Nimia Nimpon, and Justice Bafo Boni. Local school, 1 and 1, and that them Vienum. 1 and 1, and that them sorry, catch you some yabia. And Nimia Nimpon, will no catch it, Equa Cra. For Bafo Boni, Justice of the Supreme Court of Ghana. Also, granting some city apim, Abusiani way, Nayam Fansuma once a tray, a Kitamubia or Hono, on a Abusia Ebedi. National Women Organizing, Madam Kate. Then my officer, Yaman, Oman Penny, Abegaji, and a penny for no, and I said, Abusia, Ebra, Abusia, Ebeda, Oda wie pe na Yamame Chief of Staff one yen papa the ever hard-working Vice President Republic of Ghana, now the standard for choosing running mates in Ghana, His Excellency Alhaji Dr. Mahmoud Baumia aka Dr. Digital or Dr. Pink Sheet on an impelling for ever srepain akwakoye edwuma foforo tu se Yewra amani muswa na afei party ana yema peni abedi akire ene Chief of Staff mame muntie yema me kunani akosia da kuwa onu soso aba kunani ene na sega ama benefo afei organizers mudi ani mu ma 1 week bibia ye kama Yewra Jobi, Yewra Sami Auku, Afe Charles Ousu, Protocol Yanasi, Maxi, good one more friend of Mogawa, 1,500 Ghana cities. Obo NC Charles Ousu, Ene Abusiaso, Afe National Organizer Sami Auku. National Women Organizer Kate Abnamu Jemfia. National Youth Organizer Mary Anawachi. aka Protozoa. Nana Mensa. Protocol America. Office of the Vice President. Alhaji Ismaila. Office of the Vice President. Zariza Addison. Yani Fenifua Mokabo. Emma Yashisha Zaye, Fenifua and Amwase. Yamami Akosia a free year. Mami Akosia free year, Sado. Lebaba Akosia free year. Any will know about any Abenako. Any Akosia Ebra Kate. Then so much. After you don't go come and as you can pass CD 200 Ghana. Very late.
say Ghana na nyina si ni kira se just na katachie bia to bafo ana ye bi na wotweda abusua kwase mata kakra unu ni apani abunu mamu di atakaka na ye pani na asante mamu di pani na ye pani ana kakra ye kakra kola yi bi e wa ware ya ware obi asa enkwansa ni ba enkwansa de se preko da saso aye fa no kwa me adu bepie oya asini ye kodi adopting nana we bi ko fo nana we bi be ko ne ko ne ni na nya ne ya wana na club wani abu apan apan say asam oda sani be sintrase na bibia si atani ata munio mukuru so ma woda akra ye entafo mo wa mo papa ko da jamo ene mo ma no ene mo nia no ene ga na man panyi na na adodan kwa akufu ado na tese wonya ye papa ka yari sikaya kana na akufu ado ba jankwa eja na nsani e ono ma na abutu na awo ono krache do wa papa branda na chewa ko betie wonya ma ni eye wonya ni abama adofa metomu na so wodi eche na akodia die not ko say what is a konko udun kwanta gu mabo eno say what do I say wa mananye bi o me na kase say do yire no ampa wo dom no de obi ma na che bi bia fi say basela be na no madaro ma e bre ni ntimi twaso said ye enkolai omukunu wakasa nana adu bonsato nana da me de ne kira de eja wo baji abale say do sakwa nyam kwa na me ho no eno papa momra ampa no betena se o sa so fra na yire man brago kuna nyu so betena se jibi bafu bani na ji tiri sano enti papa bafu be bia wo bia eja enti funi wa pejafo ho betena se no sinka bibi nche fi se menka so be siri trase no na woni asase aka kire no nana no sadi ata okunu baje no bodi asantensa yakuta ye slap tanto ade hye de yamfa ba kon kasa che otwe de mponyankopon ani asase ya ani oman Ghana ani enkonya egu na nanama yemfoni ahi na afie na dache sejo ba no koda kokon asia e wo sampa mata kunu obeyi aye wasi yamfa ensanko ama de ade nsa ye wodi nsuo ya enye ye ensachi ensuo yakuta yensuo adaka mako eduenu doctors nsuo ene belakwa drinking mineral water anuachi come what come Fanta come Coke come Sprite come beer come Guinness bibia hanikis kaho yanu so creative eduenu ya papa no ejaba fubo de ensi so asana akwato ayuko abusu apani si man ena cha pomodume ene na nanu ma chankonya omeyi mana nanu nyina amonye na mfano na ni kasia yebusa sa atani ataye kunu be kasia na namu yi amamu sa de atare kunu be kaye no ene wachi yakuta hanikis yakuta black label Giga Master yana so adaka bako yo abusafo sa wo hwe santini ya echia ebra ye kire ene ama pefa ewo ejobi ya na eye UPP National Chairman Kenneth Nana Kwame Asamoah wane ne dom UPP National Chairman Kenneth Nana Kwame Asamoah na kola ya awia sado de ni nyam ni nyina ma sabu ye ni nua uya ni bonku eto uniform no enye ti papa me pa choda bia we bia ani die kwanso sawete menka sima ginawa na hwe awo faso sado wa kwantem dodo ni papa panche we dente nyina da bruno okuopiesie na nanono otufo na na ye different of na akobodum tata sado wa kwa makoro ya tani we papa etanya nsani e yesu nda o masi besu bade abie papa branda na tena wako ye wata furu wada wakame no ogufu jam wadi a kire kwadia preach abo emomani abre kana manyina ani abre tiese na nanom ani adafo se yam papa se John ne wanta afo no atapen ene kakra na mmom kakra no mmom ana ne ti eto aware no yam papa se George akola insa nomwe ampa oma abafo ba ni besi nanan eno ama wote me ka pagya oti waye yemu an yeye mpani si antifuni wa apagya fo ho se da fa ne tuma tintim no okọ no antena si ahwe bi mama ata no ma wo no so amena huni nana no okọ dia esese ebegina ha ene na fo ho akira yantimi ama yesa ampa sister kwa yesu etachire etiaka sister sika ene nana fo de ebo mu 10 million 1000 Ghana cedis ya for man na ma de share
abusia pani abusia nkaya kwajo ramwe monye etwa nyuma wo dia tutu katachie ni nkwanya ene ne pata akogu ba dia fa no so dia sister ono so no nia no ene ne ma o kasa no no nana wo dia social distance ni tira e kanyo nkura beba amakwati anya obi ne ye bibi owo na de katakachi abefa be ma eti sister da bia wo bia eno ni wi a abusia ni udie ene ne chese nana no wo ha yansi nana no kakra na sa do du kwa wo ko to abusia wonya wasi ani nya na hwenanya eti ma me kura ni okuru Mr. Kofinuro katachi ade ya ne fe wasi wumia okuru sa do de ko abusia so utirita ne so ena katachi apede ne tia mo utia perform aba ya dia ni su wate ko sa baya gu ya okuru makasa na asase we say bonisi no matter what na sa do de ko nya ni sikaya le kai amma kwa ne kabadje ne kwasi wo na so wo krade a ekwanti menye mame sa de wunia okuru Mr. Nodama wana so say ampa yesi ya di nsuo na edi na awotweda eno de ni tiri ye yiye eno kwa wale pa wonya awoni monya ne nta ayemfo no matter ena no matter wuye yeri de se do ba ye eno kuna abano woso nya mabra gunku ani kula ti se so do wa ma ne ma eto tani club ni achi abusia trase eno si dom na abusia ya meka bibia nche papa ya maame nom yensemo ono mai adu kumate ne Ghana FPP for ani antie no ka ena sikatachie na yu aye brebia wo so mpo mane katachie ba ya kuma no atum ba na ne ni yu aye na me nesu eja wa kontabodo wa ni man faso ka wa prosa ka se wasie ka tani ata be si bia mo wada so na me matra fa na watra so ho wa faso se ne ba mo wo amadu obrani na se yedi se don ni na wa choda dia ena obusia yes no matter ni wa yawa tisanami papa da ka beto tikatachie yesu adaka mako edu ena jire tomu abusia ya papa bafubo ne wasia na mu MPP fo monye na mfa so ma ho be so mu abroche kan coke abroche kan fanta abroche kan sprite abroche malt eno so na toa so no ni nyina ye no dia wasi ma wo mma na se magya kunu na nyama dia na se ne katachie ata ne banku so a esembe yaye etie no ne ma ene yesu asi wo no wasi ni nyina achi akasika empanisi akwati adromba eno anya ahai ya papa bafubo ne ena no mo fra kente kro na se do ne yire fra na so fra wo dia enti wo yire eno wale mu piesie wono so ni na busia dia 10 million 1000 Ghana cedis papa dia fama ayiku abusia eno mai Ghana mai eni MPP fo nyina se don ta fo ne maande wono so sika opipitu na no ye fa tutu nkonya eni batikoko da se anyama da se eburu ya me shamo je nana no madama eye sister Dufie se don ne ba sister Dufie ai nini ano ni kuno no ene nana no na ebeta ma me Dufie achi na ede ni papa na ochida yadamase bebu yadamase bepacho ba ko ba ma me ba chele yadamase me pacho chele yes ramo ya for the end me yaye ya di ni sebe yaye no mo sato bi sunu sebe yaye ya ni na ya sancho ni ye chedo ma mi ni ama fefe ni jina ha so ma mi jeje onu so be kana sem na esanya ma na eba no aya sister pa ha atipa ba sister onu so ni ama na tua so eba no tinana no sister Sedon baby awo bia wo fa sie du orwa sabre aya sister pa ha ya ma mi kachi pa ha tafu mi do afuka sie wona ji nyina ya wo ne ba sister me ba nyi bisa wo ba pacho bisa wo ba bla sabre sister ono so ni ama ene jina tomu ti mesra emfa ho fa ha mesra sister pa ha ya ma mi anti pa ha tafu kachi pa ha ne ba sister na dia nyina ene Sedon ti sene kapati e kwa madama mo peda mo ti shedu Yesramo ana kola ne se kuma se de Ghana nyina yinama so me hye na se ni monyam dia ni nsuo ne nsa
ena ejina dwono osi ampantasio kwa nante canopy enkonwen machines ensio hand sanitizer nose mask anybody ayabo nyina esika eti be ma du bobie enkwasa ni ba kwasa de shiko ko da saso onu ko okuta ni nsam sika 10 million 1000 Ghana cedis nana no nye esia busua so na kai papa bafuro de akunafo ne ma ya fatutu ya papa ya sinkonya ene patakogo aswara epanisi ko awade pa ne epia wo atani atae monya kunu monya papa monya ni ampa eja se ejo de wo bema eja ni saso obi aso eja wo sha enipa ni monyam ata mosima tetire eya na nadu papa kwansafo kwansa manyina bebo chidom na so ya to beria o manya kwan mu kakra efu am ene gina ho no obosi ya ko bi ni aka bi emfata yesu akuta ensem sika 5 million of people know ya the come man here 15 million cedis bottles of mineral drinking water bottles of can Coke and can Fanta and can Sprite champagne 1 bottle and 2 snap 2 bottles nana money efasma ho aswara mi ameka say mi ba so mo say obi ni say don ne baneme na men kaka say me kama wati wo ba ye papa no wa ye papa esi form say don wa shame aka kan say yaba na me na maje mai wa fi ade de musulma tonyo krama ti say don wa pone na krana na si yi na ye dia ni ni shi mi ni sika me de me ho na be yi aye na say don ni nyam ti say ko no ko ba ye ate die me ko tue mi sika na me aje ba me aje Saba ma yoba mo aye na mo musu yoba manager yoba mo Saba yoba me Saba yoba me ba me Saba yoba me oya ba ma Saba yoba ma ka bibia nchewa na ncha yi ensio adaka mako ebi ye voltage ebi ye z ebi ye wave ebi ye belakwa ebi ye bibia ade hyiasio ono so adaka etuenu ejina dom nana no monye wo fa so ma ho ate patobra ekono yo mame a wo chasa me pacho kuna ni nsa na ekon pacho ma ni asa kuna ni nsa na ekono kuna ni no onuya de bebon kuna na ni moye de na man ba ba ya no doso wafu ba tutom no be kura ni asemato no ya amoni dia na ntwaye ti kura ni ya ma na eba no ya da se sante ya enam dwomu ye hwa ye nifa so ho no mo a ora ahen ofri Canada brochimemo ene wadru ha wase wadru ha no mo na eye Sir John ye yankasa ye wofa ya de abusia ene adehye nyina yakọ sante na enam dwomu no ora ahen Canada brochimemo Sir John ni yonko brabo pa ene wadru ha no ma meto aso maye sabe okunani na bragu dansua mami kunani mami Sir John kiwa ti abaya mensuo ya hye ne ma na si ho ti pato ensi ho ai we no e ho asem won pacho sabe tabu foni ono foni omunim sister pa ha sister kiwa ti dama bayabi na wanye ni nyina Sir John wokọ waje wo maka emma ho abusuanim empipifonim ya papa bafuba ni nana ma tena konya nyina anim ene katachie ne akono ye di na awacheda sane tie bia ye de ba be kwa kura ni se duwa kenta Sir John sister de ba be yi na ye fi se wa ye bia man wanya ya no otiafo so ba tena kire e man ko fa ka sister wa tinya me bi de wo se eni eni sha de so edi bi sister so ma Sir John mo de yo nana no ya du sakra ono Sir John what you know one ho tina what da no be kwa me ka me se ni nkra ye di ni nkra kan twaye ya fa ne mna wo na asase kwa ye de bon no asase mu a okoto ma me no papa no nya asemaka dia o kata tie wo na ise wo ya de ye nya no amo akwa nya da de se de se pra kwa dan saso ayi ko ba otu fo nana okoto nana da buru ni wo de chenyi na wa fanta from ya frawo wo yire frawo hello frawo na sister su frawo bi wasu wada asiesa oni uni asida ni papa wi ma pa bonten so o kire na nimonyam katachie nyame nhira nyame fanko nyati bako wo wie wadwuma ana sister say sene ye dininia
ne wɔfa ne dɔfo na deɛ nyinaa na wɔtweda no nso abɛka bibi akyerɛ na ntwa yie ɛna nim sister saa so na maame panin nso nim no ɔnɔfoɔ nim no abusuani no sister de ne nneɛma kɔ fie mo sɛ da yɛ ntumi nyina fie fa kɔ bɛdɔ no wayɛ bia ma wo sister gyina ha wɔse ne nsuo adema ne ɛbɔ nabakwan soɔ na na sɛ dɔ kɔ da bi anansa na no wabɛduro na me so wɔdɔ nkɔ me si da de ako nie wo so bɔ ne dua so nkɔdo no ɔho bɛ ma na ni abɛdeɛ ayɛ na tuato ya bia gue aye kɔdɛ nso fi yɛ na tuato ma bio ono de sie na tuato ma bio wasai ne fi samu kotoku abubemi na yɛtira nyina kɔtɔkɔ ne na ne abio de fe esute mampo masi kokofu na bia mpɔfo anchi abia mpɔfo anchi na bia mpɔfo anchi so ni party fie na protwa mansa free mu ama beso nsa protwa mansa de roro ne ni samsa so do ne esna si ne ewo chiriko awurade kasa do betu sika gu so esna si ne ewo chiriko be ma kwa ya kwade bi baba na so babra kan se ni ha na so babra kan se protwa kwa mu ya de da men komeda ayeye mi fasa do aye bi agu aye banchuru bua na da from here ono this year me frawa di mi suo aye oto na kotai ya tinya mi entoto ya aka eto nchen sanitizers amunu wa ha ensuo samna ede woro yensa thermometer gun ene de ka hu nyina nso so forest commission for ada roma ena yensa ka ni nyina ewie ye ene wonum ade won sikabotene honorable ministers obi camera flash they see the camera so awodi twa atiato na obi di abrɛ me wasenti wo ye cameraman na bibi ayira wo camera ho ampa chobra na ebe chechirem oba na ya wo dia de bema wo sanye wo dia na oba ha wa wonim de wa ha nananom ani die kwanso nanka ye pese yam papa Dr. Mahmoud Bawumia ene ne yire mami Samuel omoti yasema ye bekan ena kan kase Dr. Philip Yabano, Health Facilities Registrar, ono so abeka yensa wa ha. Dr. Bano, yamu akwaba yadwase so de do abobodo afem ni abato aso yedama se nanano madama ya papa fuba ni se na ni yakwa osi abusua nan emnare de odi so ọtwa na yira no mane ne nsemo de ba mo wo ma ene ono ene gana ma nyina ye po atadwe awi besenne ene ti edisa se wo yam ja ampim edu nananam ayekwa fanto ayiwam na adofo abeba mo de aso won keke patron dame bo dia crosswalk Obrigado a você, doutor. Tranquila, bem. Você sai toda moça pial. Já da etiebase. Jo na não me adisia. Madame, me tiene. Mami Georgina. Baby, I will be at me as of mami. Ausia sabu santia Andrew ekonkumso aseya Piano fire no kachi ne ba ko pia the na fufo a oni wo ewo abuchire ena won so du hei ya ya beche ko bia se uti enka fo asefa ne yan uti ena santini ewa ha umianom onam fo do onam ewo akwasi mu ena ya ba ha se ya beche so papa da ne ko kumso a yes me trado ne ehwe usa eti santina we mon kumso hei fa bia onam fo ya ewa abuchire ena onam aba ya wodo ebo wodo Sadia oba Georgina ono oni ele obukuru mienu ekasa kire na nan matra konwani eye papa pastor ekueko ona wale Georgina ana Mr. Adade Kwate esowari ele ememe mienu o ma se le se John ene ba ma koya wa ma ono krate asama si hospital kasi ase John be si aso no ani nya hwede owu aye it is the phone by ya let's not another see among here 2 million o fancy side as Konya and Patagogo as a folk only Mr. Adade Kwate that's a nyama that's a blue nananu ya bushia
police van. Remember police van. Ọ̀gbọ̀nọ̀ ìdímú ẹ̀nà mìjìnà ha wọ̀ sí yé. Ọ̀rọ̀ ọ̀sẹ̀ jọ, máa bí ẹ̀yìn náà nínú ẹ̀pẹ̀ni sẹ́ ẹ̀káwọn lẹ́tẹ̀ náà kàn tọ́. Ẹ̀ǹkà mi di ayé àǹkà ẹ̀sẹ̀ sẹ́mi méjìnà ha kúrò ẹ̀bọ̀ nsán. Nẹ̀ẹ́sọ ọdún ṣe wà nkú à, àbúrò ìjànẹ́. Adámi sọ kìtìwá máa kẹsì. Sẹ́jọ́ wọn ní ẹ̀nìm nọ. Action papa nọ nọ wọn nso ka ho bi. Ẹ̀nà sẹ́jọ́ wọn tọ́. Lọ́sì yẹ di nínú àwọn twídà. Àná yẹ kọ̀ọ̀fọ́ mi kásẹ̀ mi yí bẹ́ẹ̀ ní àná mà yẹ tìyàfọ́. Ẹ̀ní ti dọ́kọ̀ fẹlẹ̀ fi àwọn náà. Wasu ọba yẹ òkúta ní subsidy ahenu $500 àná tí wọn kọ ní à àná yẹ kọkọ esi wò sọ yàtọ̀ pọtọ ní fẹ yàtọ̀ kí n ti yàtọ̀ social distancing ní ti yẹ ẹ̀dá náà ẹ̀dá sí ẹ̀kọ́ yàtọ̀ sí ọ̀nàlá. Ẹ̀bùrọ̀ àyẹ̀gù so ẹ̀kyerẹ̀ nneɛma no ana nana ọ̀sẹ̀ kwadwo ababio bẹ̀kọ́ ẹ̀man hìrì nana ọ̀sẹ̀ kwadwo ababio. Afei bẹ̀kọ́ ayé mpọ̀tẹ́mu ọ̀bẹ̀ náà ọ̀hwẹ́ mmasua soɔ ɔkàmá ahene ho ɛma ɔnom so aba abɛkyia mpanyinfo akɔtena no nanom atena nkonnwa asase so atena nkonnwa kanopi no ase bi nti abusua sɛ mote yɛn ka na bɛkɔ ayé man hene nana ɔsɛe kwadwo aba bio nana ɔsɛe kwadwo aba bio nana nso so atena se ɔka nanom atena nkonnwa ɛho yɛ yɛni sɛ John na wɔtwe da abusua anka yɛn nyinaa yɛ nim sɛ wɔn amammerɛ ne amanneɛ kwan so deɛ ɛnti yɛdi obi na wɔtwe da ɛna nka yɛka na yie da ɛde ɛkyerɛ nanso monim sɛ berɛ a yɛwɔ mu yi ɛnyɛ berɛ a ne yɛyɛ nneɛma sɛnea yɛyɛ no kane no ɛnyɛ berɛ papa mu nneɛma asesa kakra na ɛyɛ yi so Ghana Mampanin His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔsɛ Nana Akokofo man hene a ɛyɛ yi si wo nan soɔ wone wo mpanifoɔ Madaroma ɛyɛ yi deɛ ɔno ankasa twe ne pɔmɔ akɛseɛ ɛde asi mu wɔntie mu kɛkɛ wɔde afete ayie nankasa kyerɛ sɛ yɛntumi nhyɛ ayie date wɔabrɛ ɔno Mampanin ɔnte mu bi gye sɛ ɔne abusua nyinaa ahyia tena se ɛtoato adwene ama ɛkɔwie bankuro mu ɛna ɛda a ɛbɛma kwan ama yɛn nyinaa yɛtumi ahyia wɔ n'okuro yi mu ayɛ adehyie kwankwagya som de ama sɛdɔn no yɛtumi ayɛ ne saa eti ɛna yɛwɔ ha yi yɛtumi ɛnkyerɛ sɛ ɛnnɛ ana ɛkyena yɛde date na otum anim sɛ monkɔ yi monkɔbɔ amanneɛ sɛ ɛkyena anaa ne na awɔtwe so yɛyɛ sɛdɔn ayie ɛnte saa na mmom yɛsrɛ mo deɛ monhyɛ ne nso ma yɛnie ɛberɛ abusua ne Nana Kokofo man hene ane yɛ Mampanin ne mpanimfoɔ ɛtoato adwene no sɛ ɛnya bɔpɔ wie a ɛda a yɛbɛgye ato mu sɛ saa da yi ɛna yɛbɛyɛ wɔno krakye ayie no kwan a yɛfa so ma a motee na wɔtwe da yi na moaba ama no ayɛ fɛ no yɛbɛfa saa kwan no ara so ama moate sɛ John na yie da ɛne ho nhyehyɛ wɔ hɔ nyinaa na no so yɛsrɛ mo ada sɛnea ɛnam de dɔ abɛbɔ dɔ mu no eduru hɔ ne yɛto nsa frɛ mo a mo nsa mfa dɔ ɛmɛbɔ dɔ mu na yɛngya Kwadwo Owusu afiri yie nyama ne kɔseɛ Kwadwo Owusu afiri yie koko asikrasini agyidifoɔ wura ahiafoɔ se ɛkunafoɔ kunu sɛdwo a ɛhyɛ n'anum ano wɔ yi amu wadie o samanhyia Ghana samanhyia nkɔfoɔ yi mu kɔm frikyi frɛkyɛ frɛfrɛ fɛntɛn sɛdwo ɛne nti woyi sɛdwo a obi wɔ hɔ obɛtumi abɔ ne dinbɔne bi ebi ni hɔ sɛdwo sɛ wotie sɛnea na SDA sɔfopanin pio mɛnsa ɛka no a ɔse nipa biara yɛ nipa nanso sɛdwo deɛ ɔyɛ nipa sɛdeɛ yɛtumi ka sɛ nipa bi yɛ nimpan no adoa mese me bɛre ase menkyɛe pii nanso mehu bi da sɛ ɔyokoɔ de hyeɛ anaa yokoni anaa ɔdasani bi ɔte asase so wɔhyia da gɔmmani a wɔse me nua no no wɔhyia yigani a wɔse me wɔfa ase no no wɔhyia santini kɔnkɔmani a wɔse wei yɛ me nua ba wei yɛ madamfo kyɛ sɛ Sɛdɔn wɔnyɛ yipa mu Sɛdɔn yɛ nipa onim sɛdeɛ yɛyɛ nipa ɛhyɛ no mu mpo a na ɔyi ama wo papa na sɛ mpanin sɛ yɛde nam yi na
And it is a way of Nipa, a Juma, I was so pretty Nipa, now they are Nipa, up to Nipa, and they are dumb. No correct. And you want to get a Nipa, you Nipa move, and you. And see, Lamado, a year way is in a concon, a Trinity. Etino, Yabayan say, is in a concon. Oko Abusia, Yasramoa. What they are, Mofuma son to form. Chama Omare, what they are, Yamoakaba. Dr. Kofi Kodia Sapon. Dr. KK Sapon. KK Sapon. Bempa. KK Sapon Bempa. You know, man, was what? Nana and somebody watch Redo. Why are they pa? Yara KK Sapon, so Abedu, Obesuni Bia, Chairman, Omare, Wadi, and so and Erkrui. Nana, assembly was a charity. I said, Addition, what dance, I know. Yes, someone in the Ekasebru Muntia, Madame. Madiana and then no one from Dakua. Ya will Frinton so. Are you quoting or you quoted num? No. Aye, Apasia Dakua, Ampem Dakua. 1 year bush your penny. Sunday, yes, the Cassatra, Nana, you could for no. Adiatoyani, any Nigerian Nimpon. Ane Yewra Oshe Fria your friend is St. John. Branch Ruboku Kodufa and now done in Sabon Kumso, while Brian Yadi and Yesi saw now was she at to a group. Berman Nani and him Sobakon in some interest say, Esan sir, one don't answer be a Brisabi and Yado. Yadia therefore could you wear one number of Pip and Crofofie, now a Hoden Namo, Aquayani Mapaneno, Yenim said, Yewra Oshe Fria. Also say so now what did you so and then you hear your cruna you who baby piara and then Sunday offer as a cassatre Nanan Madish Krunkra Madi Papabia Efrato and ye Aquasia da Kua or Ukraine Sabia Brisabia Yado a penny force any more quetrem Nisanti one transa now one cassa 1 year was shining and I Nanso pennyfo se ade wo bi na wiabi abusia bi na wo yewra sajon ama ende we be hunu no wan pem da ko a e ware no ende ba mo we dna paka be so se wonfo and wafode kura eyentonso ade shikonkra ya dansa ano sane yesika sa kire nananom ne se yensio cotton aduanai Yaminas, Mott, and so any Fanta, any Coke, and also 6 cartons. Nana British Company Modern Sano. Yes, someone here now what a press soup, and your dear mamma, cutting at your knife. Nana no money, now from where you're from. And no other Aquadia, one Casapi, now one can be money in ye. Nesenti, Sanya was a Cassatra, Abu Champagne, and in your man, and in a offer for Yesi, a Cassa, and the Chiramono. Yeah, we are to see, eh? Dabio. Yeah, we are near Sidabi. Akwanu akwashia da akwa wande yewura John apre wo hunu e no ampem da akwa no na wo ba ye friend Rama and Rama e wo no ha okunu wa ha wo si da bi samase kono fo sei asem sei na aba na se maseba abusia ekwa me so me yensi ye manka se nye ye wo no so cotton aduasa ensio minerals and also cutting edum mama kwancha na mene na nanoma yekofo na ekasai wasi yanim kwan enti abusha pene sani amase kwa ambidwo wasi kasa kiram no sajo ba ware akohia no na awrama no anya emfie edum kunu and awrama wo mfie ekọ emfie abiasa enwoche abianan
enti wase me papa ni mpon na da for me sabia bru sabia nya de no bibi no obi ni aye ni ye yewra o chef ye wa kanrama bomu ade kan ne ma ho no ne yira kwose nyina woni wo mu nyina ati hakri abonten so and sababi dama kukodu fo wo kon krechia ne nsam nchira sane kwa medwomo wo ware awama e wo sajon afam enti sane kwa medwomo ni sika edaso 2 million cedis obia ni bisa wo monte ha na mama sam ana baaye yade akodi awei ana baaye ama wone wo mu ha ni senti ama nasiwe abetono yesra wo ba de se abia ne beso na awama anu okunu ne mba ane ye wasa don na nanom ye nyina ye bepie don na bonte so ha no obon be ye papa yiye sikali 2 million cedis na wode fashion no afa no wi ana na tan yi kwai wo ba bi de oba so na wono so wa America bam wono so ko shada kwa wo kurani ni ma na ti ma amia nsano no wo se da bia wo kuru ba chiri bo kukodu fo endro bamendro wo si ko no ansano wa mushiniti wo si shasami kura kwa na ma nkoka bia nkyere na nanu mabushafo ya na no me kwa ya na me bai wono so ni show curtain no eye etu ne minerals and so eye 5 nisika 2 million sania na echa akukodufo wo kunu bamendro wo sika sachire na nanu ma yade papa bia frato no woni awia ani asida bi o akosha da akwa akro na woni abamba wo bi na chie ye franu kwajokumi wono so na dia nyina ani akwata wo ba bi dia wo ba konofo wo ba chamfo wo ba kokodufo wo se me kwana makanisai me dromekuma asanufo ni brazil eti sane bema sadon masino no me kwano no ni bibia no sane wo ko na me baaya na me ko bi ni manka bia de yechi na nanoma ma de papa bia frato wono so ne dia wo se 5 million cedis na wo de tato no ono a sadon no anim ne yire enim yewra sare wono so ma me sawa ni kunu no wono so da bia me kwano mo kwano manka bia ya kan sai ya ni na be krom hada bia ya beba ha bia wono so 2 million cedis Kufu my hene adeshe nanano modaroma se mijina jomua na mijina hama nana osai kojo abebio be kwa mai he yeni efito abusia yansi be kwa hene aso mama ni hene se ninia efrato enna abusia trasia yebese eda yibi si uniano na wacho da se dia amani akwan esitie no na etwa se na osekojo abebio otu na abofo emayeba enti botu ntutu ya hene ne chiame ne kansri di kro hene se o mesi nanan na yemabuana na se jom patano yeti wetutu
Dedi kan Nana kuta niburo ninsa tantu nisika 500 ya 5 million ana ode ma abusia se abusia nye na se do nyumra ya kampatano ya die sede na na ose kodu abibi obekọ amahe ose dasie mu Nana dasie mu dasie bi na bi sika jo nana no madama ono ba pani meswa wada meburu sasu no lohima ani atina konya nyina nukira ma yam nana yade nyina wo sister John ordinator forestry for wa broche ene Ghana no nidia ni nana bafo sapokuma kama oni onia nana jasi ekuaba jasi simprimo sadi adi shemi no akasanie yesi se John no na kawa hwa koni ba bi odi ba mo matena kire se John tu nsa eto o so nana se ena no a se John fa broche ba osama le ba bua me ma aya pe MP akonwa die tinana shira me wasma shira konkuni de bia anya adwuma ena nana ba ya osi oni na watweda ne adie ni ko bi ne ma ka bi fata tinana ba fo sapokuma kama oni oni na adjust nana jesi ekoba jesi obi ko ta sam sika na meta sika no tonso 5 million eno atira konye adusia bonkum ni fa MPP fo kuma semana no mai munye na mfa tutu ni wo fanimia na de nyina konya koguo sami ase nana da se nyama da se bru uni ni arusa sesina ebi ni ma se ya okay Sasante Director General Nadmu Onmonyanfo Nana Erika Jemai ono no epenga oda Nadmu amai aturenchem bremo aboafo ata ekese no Nana ya okase wini se ya kwata pa ahibwa no mudini enono aye nana prempe nana edina ni monyam adura no eba betai nana no yeko fochi ani ti ahibwa no mudini eya ta ahibwa no mudini ene nana aduma prempe asabre wona ndoma wochi ana duma yo police band yesremo madaro nana no yepe na ya dai eche ya mamuzi omo abo Ananamo ayokwa maame na de kwa chi bona no kokosu na dobinti tetuwa mutuba betra wono sabre ema moso mofa ensum ahoko ebiena na somo yo Owura lawyer also free here yedi ni nei oye nipa bia wo wotema na wo ye wo hu nipa mobo ade a wo kira ne koro no unsa ha odi obam ye do atum na sonsa ha na akod wo so wo muawa se John obeboa siko odi amedie no sabi asapo sitia e ko go ya ma no kla odi mu ya wa tu no ka fasre ye wo yamwa ko de so so to ya ka bu ya mo no ka chelo and then UPP say sa aka NPP dia na aka UPP and it o mu na ke so da no kene nana ke asamwa o mo so mo ba ya ala no ye ko fo kro na mo anka mo de mu wode woni me de anka le kra de si dia he na so se on one slave you should go to say the same one you people say ya she kakra woni si dia he na kana no ya fa tonko enso ya fa enso ya hobo yo abusia yesremo ya chi ha sei no edom no ya do so amaye yasremo a eja eya ehu kakra eti ana ya ya she edom no na se jan mo a nana bi mini adwa aprebi eye santene a MPP emabunu don frefo NPP New Patriotic Party amanugo no emabunu don frefo Lawyer Henry Nana Boache Nana Boache ya ta friend Nana B na wutedi edo no MPP mabunu nyina wiase afane nyina ono ena eda wonum ano ya beda ya shefo ene yetiefo nyina ase semwa kan ye ho e wa bra ye ba ye nyina ye papa Sir John na wa cheda na se modi ye chi akan ye ho aha ene bebe makwan
ɛmɛyɛ de na wɔtwe da na yɛ bae no ebesie midin ɛde nana abena agyeman me ne me nua bɛrima ɔde hyia ba kofi ekoku yɛdam ase ma mo ni hwa ahenewa